Adia nyache no nsia de di kan no abo ewo SOMPA 106.5 FM Accra abo he no abo baabia titru ene nkrabata hodo a wormofa ye kase ebo na Kwadwogye Company Limited dia anopa ye de somwo se SOMPA na Kwadwogye no nsia bremu kase ebo kase a ebai abusua Midimafo Herbal Center Dr. Tam da so da no wo de tam ato ye nso sada na 2074 ye twene tiafre T74 boost immune no boost ye de na ensam no ye bebia mo wano pay na emom ye didi ansa eno nso ye de emu edu just hot kenke eno say no 3 cedis pe ye de matufo na nso timi de kwaje cedi num cedi nson eje so fa so pefo egu botom do me commercial bank na chi wa pe fa koma bre wa wie onche na mo no o makonu obi bia kokan na fe beji so emfa so na no pay nsamo a ye de ba no every 106.5 FM nkran no 93.1 asantema ya atum headquarters ho seke mo abobo ano pe edidem ayiko 100.9 so age edema asantema ikro na wonu ma wo France nyina se bon eno adamfopa radio wo Paris 101.1 takwa SOMPA no ena 103.3 takra de dia 106.1 SOMPA wotachiman bron champion de akwa Nemo so kan 106.1 krona mankasim kingdom 98.9 alaji be kwa na abro sanum SOMPA sunwane de no a na afi ura doma ahenkuro manim asase paso a 101.3 doma FM 100.7 wafana live ama mampreja sefo nyina wonu munya bi atie kan so ban radio eno nso de www.sompaonline.com wokọ ho ayewra prince atabo atia da amantini obenya bia kenkan na wanya woni so ahwe YouTube no abrochirefo nyina SOMPA FM live na Facebook ya SOMPA 106.5 FM Accra decoder no so baby FM stations akentra wano wono ehon so benya yen anopa nsem no ni animu bi ni Penyina wochrochro ema NPP amanyuko no de atu dwase aban yi afe ya wenya ewa konwa so no omanfo de wo madwenkyira abade afe yi na NPP amanyuko no so wo de ebetudwa Labor consultant Ostengame say aban kase ka bia wodede wobetua wobetumi atua na de ntina no wo kasa asemi sunyan manhene de kokobo akọ ama ehemfonketo a ya wona sinyina se obi biara obehunu se wode ne ho fofore galamse adwumadie mu no de se obetu ade so ensuo sade ya na ye pene papa mu na enye kasa na emom de ebebie ne ye paapo mu no enkomo bi bobɔ firi akire ama era Stanley Mate wabie so akire afi ye NCC adwumakuo no wo mo de nkrata ababonten ni nyina no efa Constitution Day enra ya holiday no wo matwe de akọ nyame ya adoma wo kina emu nkomo ye de bremu enkramanta mu ene DC organizer na agba asem bi so se adwuma wo hoi won sore mehwehwew gise wo sore kopa adwuma na de na esi ya wo kan asa asem wi yedo ebekọ Burkina Faso mino emu abetu dwase kandini a wodi wo mino animre nipa bi abopose wo mbeyi no de afiri ho na yese asrafo no ahuna kire emu nsem wo kasebo yi mu eno nti na no pe yatena se ya triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA menimenu aba ADWOA ASARE SOMPA FM Abusia afeyenjebre ensem no enchiremu enie chrochrofoɔ panyine ema New Patriotic Party NPP amanyuko no eyura Justin Frimpong Kodua na wode atu edwase aban afe ya wenya ewo akwanya eso no eyade so omanfo dodo no akire wo madwene asusu niema se anyebia afentam no NDC amanyuko no wo mabom homoden anase wo mo enyehwe enura nkomodidi efa ho nyina no wote se kase boni mu yede ebrem no wo kire mu a
NPP amanyuko no wɔn so aboabo wɔn ho asie ya afei na wɔn anim difo nso ayɛ wɔn performance assessment no ya nyame ya adom a enche na edi anim yi wɔn besi nkonwa pa na wɔn de nso atu edwa na wɔse wɔde niema toto niema ho a wɔn bɛkae sɛ NPP amanyuko no afimpinu ani edunsia wɔn campaign kɛseɛ pa ya wɔn ɛyɛ free senior high school na sa free SHS no ɛno na Ghana for do no wɔn hwɛ anim sɛ campaign promise 2016 no ɛyade sɛ ɛbɛba mu ampampa afe ba kontem 2017 no matimi ahya implement sa program no ama niema nyina akoye nti wɔ se sɛ wɔn so ɛbɛhwɛ deɛ NDC amanyuko no yɛ 2025 no a ɛyade sɛ Ghana for wɔn de niema ɛbɛto nsini ani na wɔse ade baako a Ghana for ɛhwɛ ni mu sɛ wɔn benya humuaye ɛyɛ LGBTQ+ bill no ya ban ɛhye ho bɔbɛpem ɛnɛ wɔn nya hu baabi asie ne nsɛm a wɔde to dwa ne bi ni. Ghanaians remember that in run-up to the December 7th elections, key campaign message of the NDC was the 24-hour economy. Ghanaians will be asking what's the state of the 24-hour economy as promised by the NDC. Because we recall that in 2016, the key or major campaign message of the then candidate Kufuor was the free senior high school, which was implemented fully in 2017. So Ghanaians will be just opposing what the MPP did in 2017 and what the NDC have done in 2025. One question that Ghanaians want me to ask the NDC government has to do with the state of the LGBTQ bill. Because we also recall that prior to the December 7th, it was something that became a major issue of discussion across the country. And the NDC promised Ghanaians that the NPP is reluctant to pass that bill because the NPP is in bed, in quote, with people who are associated with LGBTQ. And when they come to government, within 3 months, they are going to ascend that bill. So Ghanaians are asking, what is the state of that bill? And also Ghanaians want to also ask about the state of galamsey in our country. Ene ya yikuti sesie ya Justin Frimpong Kodua wono ne chorchorofo panyini ema NPP amanyuko no. Se eba apadiem de efra ne se labor. Pani waben pa entebeka se woni abrewa. Eba apadiem a yetime kobusa no labor consultant Ira Ostengami. Wono na ekase no wo che se de anesefo bi suo midwife fo bi wo mo kasa se wakatua bi akekam titru no wo mo ntafrewa allowance bi mo na eba ne si a na sabi kotobeku magro pa ene mpanimfo ene wo mo gro se de wono wokura wapomoden na wono ankasa komde no nyame ampata baabi ya ho yakura na yese wo hwe na wo yoma ahoto wo no anhwe na adwendwene nti wakwakwa de ni kwanse wo yo eno se no na Eurostingami che se aban no se wabone tirimu se wo betua nko ade a emfa ho ne ka eda ho wo bona ta so sesia wo betumi ayi na wo de atua ne se ho nti won de beka na wo de akira na esefo se aban de wo ka eda asebo emfa ho se aban besesa wo de wo ka nti wo munyi adwene na eda wo ntirim se aban de ka nti wo munyi adwuma ne se de se wo munye no na wo munka wo moto no your health are concerned mfanye adwuma se de beye na akra no ye benya wo motenase na fe emfaso no nso a wo hwe se beba no ebeba na wo munyina nso etiase bie. I think the issue about money may not be entirely the case. It could be a very faint part of it, but to be honest with you, it's an obligation. Having been in government before and having faced similar issue before, and it has been all over all these years, but I think we've come a long way not to be repetitive of some of these things again. That's why I will urge that restraint will be exercised and all of us would put our hands on the wheel to follow through because they will have to be paid and they can be paid. I strongly believe that government can afford to raise the money to pay them, particularly the kind of president we have who is quite empathetic about working people's concerns. So I think they should just exercise patience and follow it through. Some of us behind the scene will also be advocating for them. I don't think demonstration and legalistic approach will be a solution to the problem. Yera Ostengami oya legal consultant or labor consultant na kase no watch no kwasemuni we nya ne edi kan yo aban abakọ sa ya de no wo ho nenso anka sa bere de yatra ha ne se ho nti emeye oye kire metem ho agumonte so me pekete wo se nya no ene be ma sa ketua no aba odefo ogia mansan bo ahen kokọ ya wotoso mienu eye ohene a wo sunyan nananom atrankonwa na wode kokobo akọ ede amahemfo nketo hye na se nyina
se obi biara wo be kire wo se wo de ho foforo efom agudi a yetu a emfa mra kwan so eye galamsey nsem eyade se obetu afiri akonwa no so na wo se sa galamsey yi ho asami ya kan so enyade bi ya se etuo etwa na obekọ mieme ya hodoro no se de ya yetai kano no obi ani ho asabi obefiri abonten aba se wo ba ba galamsey ewo obi asase so wabra wo hina wo krom ho no mu wonim na wo se san obi biara wa na adwene se wo no de na fu no wo bedwene no wonwene o man ne ho na obema galamsey asayense ase yakwaye ene yensuwansuwa no wo munyina ye wode nsem we nyina tudwa wabra na wo mo ehye fan afe pepepe nie se yede ne si ade so eni ya yekutie ye eyodefo ogia mansan bo ahen kokko ya wotoso mienu ono eni sunyan man hene ene yenya free sunyane a wo mo no nsuo pa na Ghana Water Company Limited wo no nsuo no bi na wo mo nom na sunyan se wo mo de no wo mo fa free tanoti no so e wa abesim na ma yemra wo man ba bi a yensuo no free Ghana Water Company Limited or maboboa no ayewura Stanley Mate wono ene ye kwankyerefo a wo hwe nkuta hodi ho nsam so ene wo kye sade wo madwuma no wo mutimi yo eyo ne yi no de timamufu ohunu no wo mobo wo mamane eboa wo mpa de broni kase feedback no se ensuo no bia emaye ewo ye mpotamu ho ana eba boro so papo bia pai nom ne ho ade no sa nkomo no eba wo maboboa no a eboa won ema enema no de ahwe agukura no wo mu hunu ne kyekere na wonne nsantwerefo edi nkomo ne da no ene obi esa asemi so somewhere in October last year, we SOMPA that were shutting down the diesel plants due to some maintenance and or legal issues. So we encourage everybody, just as been doing over the years, that the water in the system is inadequate. So let's all cultivate the culture of storing water. So we did that campaign. The diesel has been off. We published the rationing, the new program, so that everybody will know based on which he or she will have water. And it's been on since. Now, the thing is we need feedback from the people to ensure that water goes everywhere. So we go around the community and we take feedback from people. We see things for ourselves. There are certain areas that have been getting regular flow. There are some areas that are not getting at all. And when we get that feedback, we do what we have to do. And we've been very, very attentive to the plea of the customer. Eninti kane ane yekọ nsu ansa na yebekọ baabi a yakono yehwese ankure no ehina no yabo ne nyina mama ansa na yebekọ akoye nnwuma kura yakọ ne sa hunti saa bere yi nso a yewo mu no a ofa ka opo kura utimide so tap na no na abubie no ebra so se yebebu nsu no bi asie se de beye na ehokọ atwe a yemre yewura Stanley Mate atnaya a womo ne hye oman ba pantete ene ne nkyerɛkyerɛ eso National Commission for Civic Education yetwenitiawa efreno NCC womo ene Ghana ban abomu ne oman nyina afi womo hye National Constitution Day enra 7th January ena na ye da no nanso sede insachiraye efri aban mu eba ye no holiday no womo ede akɔhye nyame ya adoma wo kyena fie eno santi no womo de nkratai aba ya womo so kyerɛ mu se afidie no womo behwe no womo adi ni pepepe na etiripo asɛm a eda afidie no so no upholding our constitution in a digital age se abefo nimdie akɔ anim no omayi amamra ya ede kyekyere oman no na yeda so edidi dwuma no Ghana fo nyina ebeka mo ho abom na aya asede sonkwada obi atiri so ne nyina yetumi dia ya dwuma eno ane etiripo asɛm no wo mu kyerɛ mu se wo mu se ne masachira abefo nimdie akɔ anim na emum no wo mba behwe mfaso dia technology anase digital age no etimi ede abre oman Ghana se ye ka ya mamra ede di adwuma fei woyɛ no so firi hɔ a how ben
ɛna technology no ɛde aba no wɔn atena se ahwɛ asese ne nyinaa nsakyereɛ bi wɔ hɔ ɛsɛ sɛ wɔn yɛ a no wɔn ayɛ na wɔn abɔ constitutional review committee adwumakuo no aba so yie pa adwuma a wɔn ayɛ efiri afi apɛ 1992 constitution yɛ a yɛhyɛɛyɛ ɛne nsakyereɛ ahodoɔ a wɔn ayɛ ɛwɔ mu a ɛnɛ ɛde mfasodeɛ abrɛ wɔ man Ghana na nkrataa yi emu no wɔn se ɛnam saa national constitution day yi so nti no NCC foɔ afei no wɔn bɛyere enkyerɛkyerɛ mu pampee sɛ ɛnneɛmia ya ahodoɔ ɛsɛ sɛ wɔn kɔ sɛ kasafidi ahodoɔ so radio TV wɔn bɛ ne nam so no wɔn ayɛ nkyerɛkyerɛ biebie nneɛma ni so san sɛ constitution ne ɛde yɛ adwuma no nipa bebree ɛwɔ man mu a wɔn nhyɛ da enya wɔn ho nteaseɛ ɛwɔ mu nkrataa yi a wɔn de ba ayɛ yi Ewura Kathleen Adi wono ena ye dwamtirani eda NCC adwumakuo na no wono ena ne nsa ehyaseɛ nokre abusua sade ye ka dansie ho na emai no wontumi nka nyina na Kwadwogye Company Limited ekoba Jesse sempere mu mfirim esan sɛ na adwumaden ti na Central for ebo na ba so ene okopari a yesisi adan America wo mu si Ghana ha yesi mikro mu nkransa hwenwane domane brekum nyina wo mu gusu si wo sie no adanse ho ne ma papa na na adisi a da no timi tena ho che esan se yebusa nipa ne fie yemusa ne sika eno nti na no pay me kamfo ma se adwuma bia a wo yo takum motoro so mpo a wobetumi asifie ne bia ma ayeye de hia ne so do ho bebata na Kwadwogye Company Limited na wono so wa yesemfnama Ghana ha de wo baabia enti baabia wo no fra homa 0204 355 040 0204 355 040 Nemo mu won kran de a Tantra Hill runabout no so ho a won sabeka no emiae no eboro wotwe honwi obo ahoma mu a won se ka no na afi wadom aboa wo Midimafo Herbal Center Dr. Tam da so da no wodi ma ya no pepa ewe ye kase enum na wosemi musa se yare be na ye kwankure etew so kan ho bra poku asema yira wo nyira yade no ma bra odi ta moto so ana won gogo yade ewe abu akwa agogo bra Tam da so typhoid na se wode ne ya wo na anwo eye brebo ne samu yade a wotenete 0500 72 72 15 Dr. Tam da so na homa eno no 2074 de eye mi booster o tete hodudo no na abefo kwan so wo maye ede DH asan fremu eno na FDA say eye manipa bibre bia se ye fa ne sebrato ewo ya apono so na mo wuni mfinhye dumienu anase wafa afuro e ma akoda no fo de a wonka ho wo mo aka nyina nom bi na emwa ma enya hoden emfanye adwuma ema emfaso wo mra wo mayi mu bra ye tuetue so to adwuma no so ye bewe a ebia na sesi ye wonni de ekura wa ade kwa akoyo pekakra bi na kope fish ni bi wanya anwa kakra no wache chema ne nchenchere enya akono ewia na wapemakokuma bi ende sidi num kura betimi ayese adwuma no na no nso watwia manaba na boboye na ya akono ye de dokono na fe wako commercial bank na chipe ewodome na wodo koma akwa kan just hot kenke hyehyehye de yellow corn na ya ahoden womo na womodin su papa enso ene no aya environment no ehote no na abusua wakwaje ode wunya nuru ho no fre 025 60 68 832 na wone wo mo nkasa na fe yenyi wudie nsi wokura ansana waduru wo mo akache abusua ye won kran ha ya ntina me do call do me se yenkodidi no Greater Accra Regional Organizer Edema NDC amanyoku no Owura Anthony Nupenu ena ekasai wode atodwo achese wo mo ka ena adwuma ni ho nti mabunu no unemployment de abu pa ama binom kura atetete ho kuo ena wode atodwo achese aban a wabayi nso no wayete se obo ade no so wo bo bigumu ani ne se ho nti no adwuma no wo hyedan mu na ade wonsa hye odamiri famu a enya de a eba ama wanya bia yo se de nka be kasa bipo no Mohammed ankoho eba no ho no gese wo so de kohwe ne se ho nti aban yi bie nnwuma na wa bie akwampono pii no ba bia hye bia so de na hwehwe na wonsa beka Somewhere in October last year, we issued a release that we're shutting down the diesel plant due to some maintenance and legal issues. Because we think we have voted for a government, we sit down and think it will work to us. Nothing will work to you when you don't fight for it, when you don't look for it. So I'll urge each and everybody, whether you are the best
campaigner, you are the best driver of the NDC, you are the best vuvuzela blower of the NDC, whatever. Ask yourself, what can you contribute? This water will not come to you, ask for it. So I will urge everybody, come to the table, come around. All appointees, open up. Yes, the pressure is huge, but you just open up to a certain level of just explaining to the people to understand what you are doing. Our other challenge is communication. We don't communicate how people to understand the progress government is making. So people always have this mind that people are chopping and people are not chopping. Eno, dompia for edema chiniyama nyoko wankran. Owura Anthony Nikpenu ene kasa se. Adwuma ne de aba na bie na apono. Nanso eho ama ne boye se ekotimamufu asom no. Ene se bio ebinom ntime mmoy. Enti wo so sababu no mentena se mfa ansa anhye wo demri fam. Emfa ho ne boa wo boye ansa na chiniye ba ban mu no. Sori na kwahwe na akwa wonsa ebeka. Eno so ne yegina na anopai. Na nakwajoje si no nsia bre mu kase ebo no ye dan ye ho age aboafo nkrato ye ba ye de okwa amano ne se de adwoa ebo so e obokena afam no. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra adan enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba kwin ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo to nte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo demufo yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate de ye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic ewo konoma bohia ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa ewo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obia ebekiro for Endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fu tontonte yennom nsane efadwen ne efadwen ampa se na nanu nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden tontina 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA AGYA APPIAH APAM atom SOMPA
TV, Emma Akituapa. Emma Akituapa mpa yekowie kase no ewo Burkina Faso maino emu na abeto just say enipa binum abo pose military leader ya wodi o maino anim Captain Ibrahim Traore wom behye no wom ayi na firi ho enti wom kwakoye ne bone na ye kiremu se saa plan ya wom eye Lieutenant Colonel Paul Henry Damiba wono ena yeyi ni firi akonwa so September fimpinu eni aduonu mienu no wone enipa binum na tena se ebo pose wom bekwakoye saa de ne se de osoafo ya ohwe bambo ensem ewo man mu ede etu eja na ye kasa de wo bia ni hono mu a wababeka bibia ede every Lieutenant Colonel Paul Henry Damiba na tena ye ho na wo mu kiremu se papa yi ye captain yi free se wo betena akonwa no so saa bre no we ka ho a empremienu se enipa binum abopo se wombeto ne kra so sa na ne nyina no eya na bambofo ahunu na womateto na we kura de womsi footage bia babontia video no ekwan a na womo ebo pose wombekwa akoye sa assassination ni nyina no wobahunu bibia wo video ni mu clear se won hwe ye kura se womo kwa akoto explosives to paye yi bi ewo biaya wono ankasa eti ewo ni fie na womo discuss se close range o se wombeto afiri hi oni nyina na ewo video ni mu a womakacha na emom ye kasa die enya de se woma sheda akire wo bia ewo mso bambofo a ewo Burkina Faso maino emu no womo se womo ye nhwehwemu ewo saa ensemu na womahunu de womu ankasa se Captain Ibrahim Traore enkrofo bi pese womu yi ne nkwa edi efiri ho wie we so ena ye gina nsema hodo a ye boaboa no anopei ede besom se ye kase bo edi kan no ye de ni nyina esi na de ban na de di mu akote ni bi ene se chochofo panyinima NPP amanyoko no se enche na enna edi yanim yi NPP amanyoko no so betena se asese ne ma no wom so wom de wom assessment no efa mampani John Dramani Mahama na mamuo no ho afentam no aba betuja sada ena chine amanyoko do mpiafo won kran enso se adwuma de abana biebie na akwampono na emom akase wo besore no wahwehwe bi sunyan man hene ede atuja se obiara a wom bekire no se oya ohene ketua bi ya wom behunu se wo de ho fofore galamse enuma mu no obetu ade so sada na yewra Austin Game se aban wosika se okase anesefo akatua na yakekam wobetua na emom enye demonstration ensem no na ebika ho ye de ukọ Burkina Faso man mu sebambofo kira womu ahunu video footage bi a ekire se nipa bi ebopo se wombeyi Captain Ibrahim Traore ya wono eye military leader ewo omaino emu no wombeyi ne nkwa ede afiri womahunu ni nyina emu amane bo ye de ni nyina esomo anope na KJC Company Limited ya wode edansie ho niema aba wono ena ekukuru yen esi akongon 2074 enso ebebo Midimafo Herbal Center Dr. Time Dasono no ena Jos Hotkinki enso eka ye ho anope AGYA ASARE enimidin mene triple mai AGYA APPIAH APAM DADAA ye kona safo kantanka the sports atwa so we are ye be san ba bio Ghana today